Abusuafoɔ, wonim sɛ Ghanafoɔ deɛ, sɛneɛ da bi ɛtɔ de bi a yɛka sɛ ɛnkyɛ ɛne ɛyɛ werɛ fi adeɛ. Na woyɛ ababaawa anaa woyɛ branteɛ na afei na wonam 20 years, 22 years, 23 years a, na ebi asɛm no a mebɛka ɛyɛ dan a, you will not be much clear to it. Na kyerɛ sɛ ɛnɛ ɛmark 18 years exactly ɛna yɛn nua bɛrima ɛnɛ ɔwɔ efiase, Ataa Ayi, yɛkyee no. Na on the narration of this no, yɛn nua bɛrima na yɛ papa a ɔyɛ Ace radio presenter, efrɛ no Kofi Kumbilson, wotumi hu sɛ ɔtena show so a ɔnarrate the story of Ataa Ayi. Wɔn sɛ wɔn ni obi di agorɔ kakra na woyɛ mistake kakra na afa n'adeɛ a, ɔsɛ ee, adeɛ woyɛ Ataa Ayi ana? Ataa Ayi ne nyinaa kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ woyɛ korɔmfoɔ. Yɛka Ataa Ayi a, he was one of the notorious armed robber na yɛ have in this country, na ɛnyɛ easy sɛ wɔn nsa bɛyɛ den ɛbɛka no. Na yɛnkɔ tie nsɛm a Kofi Kumbilson ɛkaeɛ in the narration of the Ataa Ayi. Sɛ wonte ana wate ho bi, obi aka ne deɛ akyerɛ wa, he is telling you the genuine and the real story of Ataa Ayi and the reality of what happened of Ataa Ayi. Nti yɛnkɔ tie mmra. February, that is 2005, it marked the end of 6 years hunt for the most wanted criminal in recent times. So ɔbɛkaeɛ a, na polisifoɔ hwehwɛ aberanteɛ bi a na ne din de Raymond Ayi Ayite, aka Ataa Ayi. Yeah, Ataa Ayi. Sɛ mebɔ din na wakae, yɛkye Ataa Ayi 28th of February 2005. That is exactly 18 years ago today. Na Ataa Ayi, ɛbaa ne sɛn ne yɛkyee no? Yɛkyee no, ɔno ankasa ɛka n'anum asɛm no, abere a polisifoɔ panin no nyinaa no, na wadwane akɔtɛ ne nuabaa nkyɛn wɔ Nungua. Na na wɔfa ase ne nuabaa no ne babaa sɛ ɔkɔdidii obi atɛm, ɛna ɔsan edidii ne maame, ɛyɛ Ataa Ayi no, odidii n'atɛm, ɛna Ataa Ayi asɛ ɔte ɔtea no kakra. Sɛ ɛtea a wɔte ɔtea ne na wɔfa ase no anyɛ ne de, ɛna na wɔfa ase no kɔ report ne ma polisifoɔ sɛ assault, obi abo no. Nti polisifoɔ deɛ, wɔn ba no na wɔn ba bɛkyi obi a yɛareport no for assault. Polisifoɔ no bɛduru hɔ na wɔn hu sɛ ee, osi besi wo na wɔhyɛ he, nti ɛyɛ assault case ana polisifoɔ ɛrekɔkye no. Ah, wei deɛ, mama saman kɔ adɔtɔ ma mehwɛ sɛ berɛ kakra wɔ mu a ma nkyirima nti no, because sɛ mewɔ ba a wadi bɛyɛ 22 years a, asɛm a meka ɛbɛyɛ ne nyan kakra. Nti no wotu mmere a ne wakyerɛ sie, nti no ma menkɔ akyire na menka story no nyinaa. A man regarded as the most notorious armed robber in the history of Ghana was arrested on this day 18 years ago. His name is Raymond Ayi Aite, aka Ataa Ayi. Obviously, no one was born a thief. Ataa Ayi, yɛwoo no na wɔnyɛ korɔmfoɔ. Nkwan mu nam korapo no na ɔnwia. Nti ɛbaa ne sɛn? Ne kɔbaa ne sɛ Ataa Ayi na ɔyɛ taxi driver. Ɛnam sɛ obi faa ne dropping ɛde ne kɔɔ Ekuropɔn, ɔmo kɔɔ eyie bi. Obi faa ne, obi hire ne, ɔyɛ ne taxi driver, nti obi hire no ɛde de ne kɔɔ eyie bi 1998. Kaa na ɛnyɛ ne dea. Na wɔn kɔ eyie no, ɛna ɔde kaa no kɔnya akwanhyia, nti kaa wura ɛɛdan ne ka sɛ ɔregye ne kaa. Nti Ataa Ayi no obi afei no, ɔno a ɔde ka, ɔno nso so a ɔnye ɔnye adwuma bia, he became indebted and was jobless. Nti n'adamfo bi ɛyɛ sɛ obi ɛpɛ obi a onim driving paa. Nti no he got the chance to meet his new boss. Na ne boss no te Flamingo. Sɛ wonim Flamingo a, Zongo Junction. Na yɛkyerɛ a, Ataa Ayi no ɔyɛ obi a onim driving paa. Na according to police record no, Ataa Ayi ɛyɛ obi a nka ohu Hollywood films na yɛde yɛ robbery no hu sɛ drivers no, ɔsɛ Ataa Ayi nka obetumi ayɛ bi, esan sɛ ɛbere bi na polisifoɔ ɛrekyesi Ataa yi. Na obetumi de car ayɛ asɛesɛe yi, obetumi akɔ reverse 100 kilometres per hour. Na Kofi, me sɛ me drive wɔ motorway koraa, me fastest a mekɔ yɛ 80. Mempɛ speed. Me drive motorway koraa mekɔ 80. Yɛse Ataa yi betumi akɔ reverse 100 kilometres per hour a kyɛ sɛ ne car no ɛmpem ɛboɔ koraa. Ehe sake driving. Enti no, Ataa yi kɔhyiaa ne bɔɔs foforɔ a ne bɔɔs no de too n'anim no sɛ wɔn hia obi a ɔnim driving na ɛyɛ korɔn no na wɔkɔbɔ no. Ataa yi se wɔnyɛ. Na akyire yi, ɛm sɛ na ɔbaa bi a ɔne no wɔ hɔ koraa no, ɔbaa no afa yafunu. Ne bɔɔs nso so regye ne kaa. Ɔno nso so a ɔnni adwuma biara yɛ nti, ɔtenaa ase dwene ho ara na ɔgyee pene sɛ ɔbɛdrive wɔn ne wɔn akɔbɔ, ɔne wɔn akɔ operation. Nti first operation a ataa yi drive ne cruise no, wɔn kɔ rɔbe, wɔn na wɔn mbɛ fie o, wɔn bɛ hyia wɔ kwan so akɔgye wo sika wɔ bank no na wɔn agye sika no. Nti first operation wɔn kɔɛ no, wɔn kɔ nyaa 12 million Ghana cedis. Na 12 million Ghana cedis ne yɛyɛ operation ne wieɛ no, ɛna wɔn bɔɔ 2.5 million Ghana de hyɛɛ ataa yi. Ɛyɛ sɛ na nipa a wakɔsɛe ne kaa no koraa wobɛtumi atɔ kaa foforɔ koraa de ama no na n'asom adwe ne ho. Nti no wɔbɛhuu sɛ adwuma no mu ɔdɛ no, na afei deɛ asɛ Adam a waka n'ano sɛ apple no a Nyankopɔn si me yɛn we no sɛ ɛyɛ dɛ. Nti ɔde ɔde sekan akɔtena aseɛ. Ɛne anapa awia nim bere sɛnea wɔn atiatia si nkran ha a kyerɛ sɛ wokɔ bank koraa na wosuro. Korɔn no a wɔbɔɔyɛ no, Ebi a na ɛyɛ notable on record ne sɛ one of the victims claimed that he they trailed his car from bank and robbed him of 22 million cedis that he has yi sɔfoɔ bi so kyerɛ a okoyii dabi ɔno koraa deɛ ɔmo baa n'asɔre ɛm sɛ na ɔmo kan sika de akɔ bank sɛ deɛ ɔmo yɛ dɛn na ɔmo te yɛ bɛgye 56 million de firi wɔn nsam. Kyerɛ sɛ wokeka sika no nyinaa de sisi ani a, Taye ne ne nkurɔfoɔ no bɛyɛ 700 million Ghana, Ghana cedis. Na na police team bi led by the then ACP Kofi Boakye. Sɛ wokae no, Commander One, the then ACP Kofi Boakye. They managed to arrest some members of Atayi's gang while killing others who engaged them in gun battle. Wohu sɛ Kofi Boakye mu ɔmo deɛ ɔmo nyɛ ɔmo nkɔ no saa. Ɔmo ba sɛ ɔmo ba abɛkyew na woyɛ sɛ wode tuo bɛba deɛ a te sɛ na ɔno kaa n'asɛm no boot for boot nti no ɔmo ba sɛ ɔmo bɛkye Atayi nkorɔfoɔ na moto tuo deɛ a ɛneɛ ebi bɛka mo. Moyɛ bɔkɔɔ deɛ ɛde mo bɛkɔ but yɛkyekye ne yɛkuku Atayi cruise no ɛna Atayi ɔde ne ho kaa wura. Wopɛ no baabiara a wonhu no, sɛɛ na wakɔhyɛ ne sista panin hɔ wɔ Nungua. Ɛna ɛkɔbaa sɛ ɛɛ ne sista ɛyɛ na wɔfa ase no, ne sista ne babaa ɔkɔyɛɛ nyammɔn ho nsɛm bi ɛna ataa yi kɔtenee ne nsa kakra bi wɔ no so a ne sista ne ba no ɛyɛ na wɔfa ase no kɔ repɔtee assault case. Nti polisifoɔ no baeɛ no na ataa yi wasi ne nneɛma na ɛyɛ dwoada. 18 years ago, it was a Monday morning. 18 years ago today, 28 February 2005. It was a Monday morning. Ataa yi esi ne nneɛma a ɔrehata. Nti polisifoɔ no koraa baeɛ no, nyɛ arm robber ne yɛkɔkye no o, Nungua assault case. Wei koraa bail no, ya bail no yɛama polisi no yɛ bɛyɛ 50. Nungua assault case deɛ 100 cedis koraa wonya. Sɛdeɛ yɛnim yɛnim sɛnea yɛkye. Mm, cases no bi wɔ hɔ a East Legon ne ɛyi ɛfrɛ no sɛn places bi wɔ hɔ a assault case no wokɔ bail a emu odu ba baabi te sɛ Nsakina bail ahɛ koraa 20 wonya ti no nungua assault case no a wɔn bɛkye no na kyerɛ sɛ woanya case bi ɛyɛ wɔn bɛduru hɔ a ee ataa yi na wɔasi ne nneɛma a ɔhata yi. Ɛnneɛ Akwanta m'adamfo, bɔkɔɔ yɛde no kɔeɛ. Abusua mewɔ nneɛma bebree yɛ nti. But ayɛ no sɛ yɛbisa sɛ na ɔyɛ nipa bɛn a, yɛse na ɔnyɛ very sociable. Ɔyɛ saa nkurɔfoɔ na wɔn nka nkɔ nipa mu no. Asɛ Kofi Kumbilsa mo saa no, ɛhɛn, wɔn nka nkɔ nipa mu. Na ataaye no, ne yɛse ɔbu adeɛ paa. Na mmom, na n'akoko ɛha no. But ɔyɛ obi a na ne nsam ɛgo paa nti wo describe a ataa yi ɔnyɛ very sociable though he's very respectful, he's quick tempered but very very generous. Nti no 18 years ago. Na the most wanted criminal in Ghana 18 years ago polisifoɔ yɛ dɛn tumi kyee no? Wɔn a wɔdi. Nti sɛ wontee a ɛne ɛnnɛ woate bi. Sɛ ebi obi ma wo different narration a ɛnnɛ woate bi. Esusua no obi tumi yɛ ɛɛ ɛna ataa yi ɔyela, wagye aduro, ɔkyame, hwɛ wotumi wobɔ ne tuo koraa ɛnka no. Mekae bebree, mekae mmerɛ a yɛkɔ school na yɛte hɔ ne yɛate ataa yi, yɛse ee ataa yi deɛ ɔyɛ korɔmfoɔ hwɛ Obu bɔ no tuo ɛnka no ɔyera policefoɔ tumi ba ne fie na wayera ne adeadeɛ ɛyɛ policeman bi a ɔno no ɔno nso wɔ aduro ataa yi bɔ wura blog mu ɛna ɔno nso de ne nsa bɔ ban na ɔbɔ wura blog we have had all this story before but you see in a nutshell of a good story no and a good thing of what happened um, a decade ago and all that no Yɛ papa Kofi Kombilson ayɛ dɛn anareti de ama yɛ ama yɛayɛ dɛn yɛate aseɛ na aha na mede wo bɛsi dasɛ nnɛ yɛbɛsi ahyia makra wo bye bye.